Ɔman adehye me mo akwaaba de ba Attention TV so ɛyɛ mo a mo piesie mo dɔba baako pɛ na magye makonya kɛseɛ wɔ Attention TV so ɛyɛ TV and radio presenter ɛba ɛba ɛna kyɛ sɛ mesom wɔ Attention TV so a metwa nsɛm no egu saa ɛde ma me man Ghana mesom me man Ghana yɛ bibi pa ɛfa boa wo man Ghana ɛna meyɛ wɔ Attention TV so no ɛnneɛma pa deɛ yɛmfa nka me mu wɔ Attention TV so da ɛba ne sports ɛba ne music ɛba ne political aspect a biribiara yɛde ɛma mo ɛtɔ fam a pii koraa na yɛde bɛbrɛ mo wɔ Attention TV so sɛ wante no wɔ Attention TV so ankyɛ sɛ story no ɛnya mpie abɔnten kyɛ sɛ ɔmo akampo ɛwɔ ɛdan mu na ɔmo bie gate nipa ɛha nko ara na yɛbɛtwa gu ɛde ama mo. Ɛnɛ asɛm bɛn na ɛda ɛpono so a sɛbi me na oyɛ ba bɛwɔ no ntwɛtwɛdɛ ɛwɔ Attention TV so? Ɛyɛ arobɛsfoɔ tɛtwɛ mu akorɔmfoɔ akorɔmfoɔ mmiɛnsa ɛne policefoɔ kyɛ sɛ back and front ankasa biribi akɔ so. Ɛdɛn ɛna ɛkɔɔ so? Nti mo yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ neɛ arobɛsfoɔ no esii wɔ ɔmo ne policefoɔ no ntɛm. A ɛno no ɛwɔ mfimfini mantam mu, akorɔmforamfoɔ mmiɛnsa ɛna wɔkyerɛ mu a wɔne apolisifoɔ ɛde bɔ ani dendendenden. Ne nyinaa ne sɛ Kia Morning taxi bi a ɛno no ɛfiri ɛyɛ Madina Aboko bi ɛde n'ani ɛkyerɛ Winneba, ɛna wɔkyerɛ mu a saa akorɔmforamfoɔ atwa no na wɔgye kaa yi ɛde ɛfiri ɛyɛ Kia driver yi nsɛm, na wɔkyerɛ mu a wɔpira driver no no koraa nsa na kaa ne nɔmba yɛ GR 601321 wɔgye firi ne nsɛm a wotu biriku ekuro no mu a kyɛ sɛ Kasoa Winneba kwantempɔn no so na apolisifoɔ enya ne nteɛ sɛ deɛ akɔ soɔ ne nɔm sɛ hɛn ne ha yɛn nko ara de yɛ ma wɔn mfa nkɔ. Ɛna ne ebi tena moto so na ebi nso tena taxi foforɔ no mu, ɛna wɔn de mmirika tɛntɛn sa wɔnom a kyɛ sɛ ewi akyire no na akorɔmforamfo no akɔ akɔgya kaa no de asi wura bi mu. Na atutu ɛkɔɔ soɔ no ɛneɛ emu nsɛm ɛsoani nso ɔka kyerɛ mpakyɛ bra Facebook na bra bɛhwɛ ɛyɛ taxi a yɛka ho asɛm yi. Anadwo berɛ mu no a akorɔmforamfo no kɔgyae de esi baabi no, apolisifoɔ no kɔfae taxi no ɛna esi hɔ no ɛne emu nkɔmmɔ. Yɛntie nkɔmmɔdi a deɛ ɔyɛ asɛm mu dansefoɔ wɔde to Adom Kaseɛbɔ yi nua bɛma Kofi Agye anim. Boys no woyɛ three boys. Mpatsɔ, yɛse ɔmo kɔ wia fi Aboko bi, ɔmo kyekyere driver no nsa ne kɔn na ɔmo de kaa no. Nti Breku police nya information a ɔmo block kwan na ɔmo pam obi afi kwan so. Ɛna yɛte sɛ etuo toto na yɛ so yɛdi akyi na Nyame adom yɛn nsa aka kaa no. Nti policefoɔ tutuo no nya na kaa no kɔ? Na kaa no kɔ, ɔmo tuo bɔ kaa na kaa no kɔ yaa sɛ ɔkɔ akɔti. Nti ɛhu sɛ motos na cars, taxis etututu edi akyi no na ɔmo park kaa no, ɔmo dwane na ɔmo fa bush hɔ. Nti akorɔmfo no ɔmo nwura mu? Akorɔmfo no ɔmo atɔ nwura mu. Breku police foɔ ebɔ wɔn aba so wɔ adwuma so a wɔn ayɛ ma Breku man ne Ghana man nyinaa. Nyame hyira mu nyinaa. That's so nti wɔn a na wɔn sɛ polisi yɛn dɛ odi mi ka ba sɛ nfa nfa nkɔ nfa mi kyɛ so wɔ kaa no sa hɔ no mɛtu mi kaa ki dada. Nti hɔ no mi mi spark kaa no, mi di wɔn akyi na yɛkyɛ sika no, yɛkyɛ sika no sɛ Breku boys no motofo no yɛhwɛ ahyɛ wɔn yɛ wɔn kyɛ sika no. Yɛkɔdu kwan so na wɔagya kaa no so no, wɔdwane na wɔgya kaa no so wɔn tutu paa ɛɛ tutu. Eti wotie asɛm no mu ama ne bɔ na ne kyɛ sɛ na ehu ɛsiane sɛ korɔmforɔfoɔ mu kura tuo, wɔn awia kaa na mo sa wɔn wɔn ati moto so ne ho nkeka ho ɔdane tuo no na ɛba wo so a, apolisifoɔ no nso ayɛ adeɛ papapapapapa kyɛw. Ɛne ɔbɛhwɛ a mmeranteɛ ne mmabaawa dɔm a epie baeɛ no ɛso ani nso ɔka kyerɛ ɛna kaa nankasa no etu a bobɔ ho papa bobɔ ho ntokuro nyinaa ne nyinaa. Wohu video no ɛwɔ ɛyɛ Adom 106.3 FM yɛ Facebook wɔ no ho anaasɛ wobɛkɔ YouTube Adom FM Extra. Na abanteɛ a ɔno ne nua ɛne drɛni a yɛgye ne kaa ɛfiri ne nsam, Lawrence Danso, ɛna wɔn nya ntoboaseɛ kyerɛkyerɛ mu ɛkwan a akorɔmforɔfoɔ no ɛfaa so gye kaa no na wɔbɔ polisifoɔ so aba so. Wɔ amanfrom na mewɔ na we work in like I say a company na nti no my madam frɛ me ka kyerɛ me sɛ one of your cars no baako ɔmo agye, nti no me me nye police ni bi a obetumi atrack a. Nti ɔfrɛ me ma me frɛ me one of my friends, Madam Felicia, ɛna me frɛ no ɛna me frɛ no. Ɔno nso agya ɔcontact ne colleagues ne nti not knowing na yɛ sɛ ne barrier na na office na ɔwɔ no na ɔcontact obi na agya ɔmo nso ɛtumi stop na ɔmo gye car no. Nti mo fie na ɔmo frɛ me sɛ ɔmo tumi astop nkɔfoɔ no, but they were able to run and leave the car. Car no ɔmo gye wɛn? Ɔmo gye no ɛdze Aboku? Aboku no, car no ɛwɔ Accra, but so far no Breku police station police fo no atumi abɔ mmɔden a Wɔtumi gye kaa no. Nti maba abɛhu kaa no sɛ ɛsi ha no. Nti mede perform wei as a professional. Mm. Eti eh, wei ne nsɛm a Lawrence Danso ɔno ne nua ne kawura no eh, wɔde ato edwa na meka sɛ apolisifoɔ ɛna ato nkra de ama ayaresabea ahodoɔ a ɛwɔ mfimfini mantam sɛ kasoa ne ne mpɔtam hɔ nom de kɔ wini ba ne adeɛ no nyinaa mpo kura baabi a wɔ biara na wɔ hɔ ara na obi bɔ kokompe no ɔba anaasɛ ne nsa wɔ soɔ bɛba na etuo ɛna aka no a mogya pram no a saa nipa no deɛ monyene ntoɔ na mongɔ ne paneɛ no ɔna na momfrɛ polisifoɔ no ɔmmra mmra mmɛkyerɛ no sane sɛ saa nipa no wɔn nso sɛ wɔn yɛ akorɔmfoɔ no bia sane sɛ ɛkɔ a wɔfa so no wɔn tutu tuo no wɔn de wɔn wɔ gyidie sɛ tuo no bi ɛka saa nipa bɔnfoɔ yi a wɔn de wɔn ho aka nwura nti na emu nsɛm ɛno no tɔma ho nam a na ohyia obi asɛ etuo na aka ne nsa ɔwɔ so kyɛkyɛkyɛkyɛ frɛ polisifoɔ wae. o mɛfrɛ m ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛboa banbɔfoɔ no a ɛɛ dabi mentena no so yɛbɛfrɛ polisifoɔ no mabɛkye no. Ɛnora ɛna ɔman yi Sanahan Yewura Ken Ofori-Atta ɔne mpanimfoɔ kaa wɔn tiri pam ho na wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ reyɛ nhyiamu. Ne nyinaa fa IMF mmoa a wɔbɛboa yɛn, 3 billion US dollars bosea a wɔde bɛma yɛn no ho. Na Yewura Ken Ofori-Atta de ato dwa akyerɛ mu sɛ, Nyame anim nie, sɛ Nyame yɛ adom paa na sɛ sika yi ɛhyɛ aseɛ sɛ ɛba a, oo, ɛbɛboa ma sikasɛm ntotoeɛ no ayɛ kama, ada dinn. Inflation a saa mmerɛ yi nenam sorosorosorosoro no, ɛbɛba fam. Sikasɛm no a saa bere deɛ ate apansam no, ne nyinaa ho nhyehyɛeɛ ɛbɛba fam. Wɔ gyidie mapa sɛ. Mesan ma mo akwaaba de ba Atɛntɛn TV so sɛ mo a ɛtwa guiɛ no mo ara mo tie neɛ ɛkɔɔ so ei ɛyɛ asɛm koraa wɔ ɔman Ghana yi da biara wobɛkɔ a yɛse hei da biara wonam a wobɛte wei adekyeɛ wei adɛn na moma yɛ ho ntɔ yɛn wɔ ɔman Ghana Obi abɔ ka akɔ akɔtɔ ne car no, kyerɛ sɛ mo deɛ moampɛ berɛ, mompɛ sɛ mode mo nsa bɛyɛ adwuma na mo nsa akɔ mo ano. Ei, obi nkɔ brɛ nsam n'anim fifire kakra kakra, obi wɔ koraa susu na ɔbɛto, obi wɔ koraa ɛyɛ loan. Hwɛ, mo Ghana mohu nkurɔfoɔ bebree na wɔagyegye adam car mu na ɛyɛ sei, ebi wɔ koraa ɛyɛ loan ɛna wɔakɔgye na wɔde akɔtɔ car no, bosome ne yɛtete wɔn kakra kakra kakra, ɔbrɛ adwuma a obi adi n'anim fifire ayɛ akɔnya ne car no, mo deɛ mompɛ sɛ mode da baako bɛgye car no firi ne nsam na policefoɔ bɛko ama kyerɛ sɛ mo ne wɔn yɛ dɛbɛn ɛretutu tuo sɛɛ neɛ adɛn na moma yɛ ho ntɔ yɛn mmɔ Ghana fa wo nsa yɛ bibi na si wo bo ka sɛ wei deɛ ɛyɛ me deɛ me ara na mede m'anim fifire tɔɔ m'adeɛ na wo ara wode w'anim fifire tɔ adeɛ a sɛbi wo use a Sɛbi wo use no sɛbi gyimie mu na wobɛhu the way a wobɛ use no amena kɔ fɛfɛɛfɛ. Meda mo ase sɛ mo gu so ara gye mo akonya na mo hwɛ me wɔ Attention TV so. Mesrɛ mo mo subscribe channel no mma me na mo nshare yɛ videos no na nkɔ akyiri mma yɛn na mo like page no nso mma me na mo fa mo comment no mbra na da biara meka m'asɛm sɛ me ne wo na yɛyɛ adwuma no sɛ mo nni hɔ a yɛnni hɔ yɛn nso yɛnni hɔ a mo nso mo nni hɔ. Meda mo ase. Sɛ mo gye mmerɛ na mo hwɛ ɛyɛ mo a mo piesie Nana Tile ɛwɔ Attention TV so. Makra mo dasɛ nɛ yɛsan ɛbɛhyia.